nti ne ebube ne bre ben se ebube ebe ye de den abusianfo eno no we eye nefu a etoso miensa krufie afahye enya asam keto akra we eye yewra bia ya wa ne so no ahama nubranom eni nua hini ana eke ka ho a esre ene tua nanon na ese ono de oye nipa ye ntimi nini nkomo ema ne nyeyi enya de a okasa na yenwuram na yenhwe ne yenni nkomo kakra na yemisa ne ekokoso na yenhwe wadaroma ye mo akwa baba Nyansapo mejo so emprempre chire mu de na ekoso say de adu amamre kwan so na amamre no amakwan na ke pese ye hu ne ekoso mu nchemu ye pa na nsa makwan na so si akoya nim na echemu ba ye bewe nananom de akwanya beba bi betimi ni bi edi nkoma ye bebisa nananom na oma boy na oma chire mu kakra papa nyi wadam beti no edi nkoma kakra ani mame mu akwa ba Nyansapo so eja emprempre wadam ma che we de ekoso ye de ade a eneye da abosum ni nyina abosom rafo ni nyina mudidi mu ko didi wo apaso eno ne yedi card wo mu nyina akoye no okay sese ye hu se ya so abosomfo eno ye de eno no apaka ba eno no apaka no ye jata atese oye kase abo a woso na sire mu se eno no okay wo ka ho ne nyina ye de akọ asoe wo sanete ma kwoto amamre no so ya kwoto amamre no so ne amane no so okay ya da se ba ejabuja eno no na se emprepre de akoso no amamre na krufie afahye a yedi no Bredi opanyini kwa agei yade kan nananom na ye amamre ne amane ehyemu kena na afe obi a obetu busum wa ha bia no yeyi ni pie ne ma busum ne bibidie na afe yasa hyemu kena ma obi ade kono eno na emprempre eguso a ekoso bosomfo ne aso no abo eye jata apakan mu a oya abo ne hu na oso ekire ne hu ane ne kase ya oye ewo ho eno na ekoso mprempren saba pepe ena ekono enra yewusa obako atena apakan mu wedia sebo ankasa apakan ana yewra yi wafo a wotim no yade ne ekọ enya akra amamre ne eguso a yehyem kena ewo Bredi no kwasem ni na fo abese enum enan a wo mo de hye de enya samketo akra ona ote apakan mu a wo kan se kan wo mu a ya amane kakra ekopem se yade ne betru babia yade ne ekọ no sabe pepe ena etie na afei ana yadena babeduro afei ana yadena babeduro afei ana yadena babeduro asea
enche mijiri so obesi form afei ena yedena ba beduro na chi no aboa bia ni wo aha ya ta paka no enumu ena yewrai woti enche obesi form na amamra ni amane na aka no ya de ato aso okọ form ya de ekọ form kakra osi form aha ne de abosom na aka ni nyina ba begu obi obetu atiam fra da de kodi ni dwuma no afia no ahia aha Bofortuna mine never su comfort. What na ofra and tomato ye fufu esino so na. Waba to kwaje comfort no. Eti bofortuna mine no be su. What na tie fufu esino so na. Waba tia kwaje comfort no. Eti a comfort wa na nanuma baba tena sedada. Afenu omu nyina. Bofortuna mine adi kaya ye wusa onko. Na wakwa akwachi asesie. Wachia area Bofortuna mine no be su comfort. Wachia area watu atina oko nananom ena ato santen a won mo ba fefefefefefefem sa pepepe dika kan ne botaye no we eye Agona Manhemaa aha ya wo sa Agona Manhemaa edi mo den a o mato nsa oba Agona Manhemaa no ohema fefe ono ena wati asijoma woba no oyema fefe akwa ba Appiah nana asijom a ne oba ena nana no de omo no nyam ebeteche se de no a omo ye ne sa pepe botae ne titiwu ene ye omo mbetu bosom tegare edi didwuma wo bia koyi ne de afia no ahia de ba ya won be ya amamre ne ho amane no ma hyemu kena eno na ne ekoso amabra ye dine Otumfuo se dudu Asamponhene Nsumankwahene wo ba Asamanka di animu na ko Asamanka di animu na ko Otumfuo di animu ye ko di animu ba mo Nsumankwahene ojo so Asamponhene no ha Asamanka di animu Nsumankwahene ba o se ma se hen so ko ne ba e di wa se ko to su mi o se ma se hen ne ba no Nsumankwahene no o ma Nsumankwahene ti ma ye twa sa Nsumankwahene di animu so ba di animu be Asamanka na me kan ne kasa de ma se do bo so foro no da se ya baba dano masadia sida every no one you go be dano masadia the posse osayo ayo na no ya baba ya baba ya baba and now Appiah bedwa we ayawa wutim serete wa yawa pa ana aso ye wrai de batakari ahya no no anya na batakari ni bia ana so ye wrai a chese anya asempetwa awo honoma wo mo de eba absia for sane etien sane ye randi ka oka ede kire no yawa na eso owura no ayetumi ana eso no sabia ko to Otumfuo osetutu a otoso mienu de otu okrowie ne okrawe ne obrawe nma so asantemera ne Nsumankwahene
Nsumankwahene ana abayi Nsumankwahene bafo okuja wasu wono ana obayi eno ti amamra ne amane asafata no yebetimi aka se obesi yewura de oti okruwie ne okrawie ne obrawie ngma so obimso Otumfuo se tutu na namu na musomfo wa santema mu nyina no ono ne panyini a woda won ma no ono no Nsumankwahene a woda won mo ano ono na waduru ha ya wodene no nyam aba betachi na se anna afi Bredi afasha no asipi asita krufi afasha no anya de da fam sa anra na Nsumankwahene wa ha ana nanso owa hanma wodene no nyam aba betachi bafo okuja wo asu wono ano no okuja wo asu
Nana mo duru Nsumankwahene anim na ahyase a won mo echia no yewu Manhemaa sa enso na yewu Agona Manhemaa etewo Nana mo maba na wo nyina ta fefefe echia no guso eba ka kwa bi na Nsumankwahene so aduru hase Akakakrebe na yere Nsumankwahene Otumfuo Nsumankwahene Asantemere Nsumankwahene yoti okuru yokrare ne brare ngoma so Nsumankwahene na waba aba bedu won wode nsa ato ensemu a wache akonfo agi na wato ne mu no Otumfuo Nsumankwahene no suma wa Asantemere mu nyina de okra adema Asantemere wono eno no enti enne eya konfo da na afasha na nanma konfo ene de ka mo dia na so Otumfuo anna musini wa ha de okro ne suman ma no eno ti na bafo okuja wo asu wono ewa ha obesi Asantemere anemu e ma refi sa enrada na Asantemere ne piesie papa bi Nkoranza Manhemaa na owa ha no mo ene de ye ni nyentwa no so ye nim so obeba anche obeba no aba bedu na dwumedie no se de yesi ayefe ebra sha ase no ya to aso bafo okuja wo asu pia Abujanfo hina wayini ti a wo be eye Otumfuo Asamponhene na wayini ti a wote apakema oba fefefe wono ne nya ne nti se de oti okuru ni okrare ne brawe maso obumso Otumfuo se tutu etu no se omra na omesi na nemu edikan yihu Nsumankwahene a ono so yi Otumfuo Nsumankwahene a eba sunsumu ne ehun Nsuman wodo nyina ono na osi Otumfuo anemu a ono ewa ha no nemom ohene a obesi Otumfuo anemu ankasa eba nananom nso a eno nso ne Asamponhene a wayiri ti afi na wo bedwabo ya se mamu refi se odwani echi mu ewu Bredi a Bredi eye Nkoranza enkuro libia se be wonmo kyekere no me de kosum nana Kwame bafo a otoso nan a oyi Otumfuo epiesi ewo Nkoranza enti se Bredi eye amamre ni amanu ne se fatai na ye nananom ene nananom akonfo a ene na ewo se Otumfuo ensini na musifo wonmo ha no eno nti ene edi ka hu Nsumankwahene a afei ena Asamponhene ankasa osu Otumfuo anemu ewo nananom anemu ono nso aba bedu ha no nti wono ene wadu bia ye adwumadi ekoso a ye de ne eko emprinprin
Yera Asamponhene no. Asamponhene no. What eti anempa boaso tiawa. Na waba bedru Bredi ha. Otumfuo Asamponhene. Wadren mo nya bamba tente kokko gram mo fefefe. Owusu kokko ni di ne ready ese owusu kokko. A what eti anempa boaso tiawa no no ne konfo kwa jei. Won mo achia sesia no. Afro na paka ta na paka mu. Ama no abeye fefefe. Awa hanma anye asonketua no. Echa million. Koma akra. Yera Asamponhene. Otumfuo Asamponhene ne tia me prakope. Ele ja me nsanifa so. Mi bra ma mo kwa be Nyansapo. Ya, eja. Na apomo te sei. Adom na o. Se wo sana nanu makomu wo bom na amamra ne amane sei. Wo mo do mo wura ma se na usi ho no. Oh, ye hu ne se bi asante amamne ene na amane no. Na afi enya ho keka wo mo pa. Esan se enya mre bia na be hu ne be sei. Enti na nanom ene ye twahia ne ya amane sei a. Na se esomba asante mai pa. E ka so bi Otumfuo Asamponhene ha cha sai. Sabi ye ka se Otumfuo Asamponhene a oye ohene ba. On the honor your sign Cassia pa everything. Our yes sign Cassia pa ma Asampo Otumfuo or say Otumfuo ba and no the Uniano. Tia Sabia Becobia, one at Chiripo, say sorry, Yanko air can't till the friend Asamponhene. That's a first away swap. Almost or sa and the Condian and Animal Nutina. Yera Asamponhene, Andrew Haynes. It is now grow with there. A Bredi crowd there. A year no one and Anna, a crow precope, and a night day of a chicono. 7 and a half for door Asamponhene decline. Or no, Nana and a better chick to be Biasia, a so too for ye Asamponhene, no better. Otumfuo no ha. Okay, now say anana wa masakwa obesi Otumfuo na sabe pepe. Ato na wodi ne say. E frame na napoku. Okay. Absa Otumfuo Asamponhene eba asamu akumu a kane no won tigina mu na fasha we no ne mutaji tu ayekon osa ono no free asantemema ba asantememu Bredi asabia groto ayi Otumfuo do ti okuru ne okra ne obra nwoma so ne mamu no obesi Otumfuo na mu ama remfi se Nkoranza kuro yi Otumfuo ba panyini anakwa me bafo a otoso nan wono na Nkoranza kuro yi asaya ne dia Bredi so sha Nkoranza ase it is Asamponhene be so Otumfuo na mu a na ne kwa ano Kwajeba danso Appiah. Kwajeba danso Abrem. Wono no abecha Nsumankwahene sesia no. Afa no no so abeda no mu. Kwafo kwaje ochichi Bredi ne ba danso Appiah. Odefo. Odbodamfo. Ono na afa na wadu etwa no mu no. Afa na kwajeba danso Appiah. Wadu etwa no mu. Ana danso Appiah. Adu twa mu a. Ochia anwa no. Otumfuo Asamponhene no de nsato nsam a. Wachia ni sesia no. Otumfuo Asamponhene odi sani mu o.
One Kwaje Madam Swap Yam de Saturn Sama. Watch and Sesiano. A fay and our Waba Babu. Or the 4 Procopa 1 Fancy Channel. Oh no, I don't know. Babatia Ari. Watch Asamponhene. Kodon Kansan Lewin. Kodon Kansan Lewin. What was up with Kodon Kansan Lewin? Rizzi Appiah. Rizzi Appiah. Rizzi Appiah. What was up with watch Asamponhene? Watch Asamponhene. And Asamponhene. Rizzi Appiah. No. Kodon Kansan Lewin. And I'm watching Asamponhene. Aha! And I'm Bredi. I'm a representative. I'm ready. Stone boy, no one now. The woman now. I'm going to be there. I am ready. Kaka Jamson and Beja and Nyansapo Tv. Whatever than Sobiam, a Sidom Saya. Na Anibra Abba. Na Anibra Abba. Otu Anadom Dinachi. At our one war. At Antatia Anne Aya Asitre. And Tom Asidom. And Yadom Katwabra. And Yadom Katwabra. Appiah na abalo. Appiah ba ko. The whole corner, Chacha na nana makomfo a wo anyina. Chacha wo nyina.
Waje kwa mfana kasa na si domno. Odwa kasa na si domno. Awa ti kwa dem kosono. Odwa kasa na si domno. Appiah, Ebenezer, what do you want? Pemuna, and what's your from now? Why do you know? It's a bomb puzzle. Why so, Bredi? It is already a young man. Almost a brofo. Almost in me. I don't want to be a crowd.
Absafo said the Muamono, said the two Monimono, and the four best of Makuma Kunaya, Krufie Afashe, Nanamade so now almost a fano, and then any Aswan Kokro, Sa bunch of talk where the Ababesi form. No, what's some say, I am fair, Acha Afra said, Essence, and then Nanan Senior Row, and the group of Grafra Santimamu, Abba Santimamu Hano, Bredi Ekaho, Rombecan and Animal Mamrania Maniano, one by Manhemaa, Sanitary and Nyansapo, Yajin Sabua, Nesanimunia DSC, Yamia Tumua, Afisane, Yabasaba, Essence, and say, Nana Bakwa and Fisher Abusia, Bakwa and Fisher Bionu and Mua, Afenasa. Obe ukruza ponche ntokwa Noma kadia bom no modi ajisaso Nyansa yefro Nyansapo Asamponhene Yababa na aniaba Na afe yababa ne animu nchemu na adiabam Samne de yeni kejebi Ni ejani asori sumidi Ani abusia pani Ousu adiomi Sa wun subscribe ya Bomode na subscribe na share Na fo adwen cheto ase Pia
ɛdeɛ dɛn kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi asebe fitaa na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛ nom sa ne yɛ fa nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛn ne din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de ya twɛ ne mu twɛ nyame